Anuane adɔfo no memamako ababa Imadeck TV so. Ɛnɛ nkaebɔ a yɛate yi deɛ ɛyɛ anigyesɛm. Ɛyɛ n'ano fiada. Ɛyɛ sukuusfoɔ no bi ma kwan ma wɔn di wɔn award day, wɔn ɛda kyerɛ sɛ third term biara no, sukuufoɔ biara primary school ne KG foɔ no, ɛyɛ a wɔn tu da bi si hɔnom sɛ wɔn retwerɛ wɔn nsɔhwɛ wie a, wɔn tu da bi si hɔ sɛ wɔn de regye wɔn ani nam wɔn nsɔhwɛ no a wɔn atwerɛ no so. Na ɛno na video bi ne letter bi kɔɔ wiase afɔ no nyinaa ne yɛabɛɛfo ntenten ahodoɔ so ɛfa akora bi a yɛfrɛ no Oswald. Ne letter bi a ɔtwerɛ de kɔmaa ne maame a ɛno ɛbɛte ate sɛ ɛwɔ ɔman Ghana mu ha. Ɛmaa companies ahodoɔ ɛyɛ KFC, Vodafone, MTN ne ɔmampanin dada John Dramani Mahama running mate ɛkɔkyɛ akora yi nneɛma no bi. Celebrities bebree nso tu anammɔn kɔ hɔ ɛkɔkyɛ akora no Oswald nso nneɛma. Na saa asɛm yi bɛte ate sɛ a obiara ɛka ho asɛm sɛ yɛkɔhwɛ yɛn nkuraase a nkora no bebree na ɛnya network. Wɔn ɛbrɛ paa yɛ sɛ wɔn bɛsua adeɛ. Nanso sɛ yɛnya sika anaasɛ ɔman Ghana yɛwɔ sika bi sɛ a yɛntumi mfa nkɔhwɛ yɛn nkuraase na onipa a ɔno no ne parents anaa n'awofoɔ ɛwɔ sika dada na wɔn de ɛrehwɛ wɔn. Na saa da koro yi a na picture bi nso ɛfiri nkuraase no bi ɛbaeɛ sɛ akora bi nso ɛwɔ hɔ a wade no deɛ ɔno deɛ n'ani angye koraa ne deɛ a ɔde baa school ɛyɛ fufuo a saa nkora no a wɔn ɛka ne ho no ebi mo de jollof, fried rice ɛne mmoa ani sɔkye na ɔno deɛ fufuo yɛ akyɛ sɛ ɛnam koraa no deɛ na ɛwɔ so no ɛnsɔ ani ɛno na ɔde baeɛ. Na ne korakora mu no na yɛnkɔtie deɛ efie mu firi mu a yɛsɛ ne papa aka baabi ɛna ne maame nso n'adwene mu ɛka ne kakra nti na ama akora no efie ɛnyɛ ɛma kyɛ sɛ deɛ ɔbɛyɛ bia n'ani ɛngye ɛwɔ ho. Na yɛbisabisa ne nsɛm no na ɔse ne pɛ ɛne sɛ nka ɔno nso ɔde jollof anaa ɛmo ne bi ɛbɛkɔ school nanso ankɔba ne saa deɛ onyaeɛ ɔde kɔɔeɛ ɛne fufuo yi a yɛhu ne picture ɛwɔ yɛabɛɛfo ntenten ahodoɔ so no. Na awuraba bi a yɛfrɛ no Wendy Boatima Ofori yɛ a ɔyɛ nurse a ɔsan so ɛyɛ philanthropist etu anammɔn di picture yi akyi ɛkɔhwehwɛ akora no baabi a ɔteɛ na ɔkɔduru hɔ na ɔhu sɛ saa akora yi koraa ne maame n'adwene mu ka no kakra nti na saa nneɛma wei nyinaa ɛsi na ɛnyɛ akora no ɛpɛ anaasɛ ɛnyɛ sɛ ɔbɛtwɛnde anaa ɔbɛhete nti na ɔde fufuo no ɛkɔɔ school no. Na bra abaayewa yi tuu saa anammɔn wieɛ ɛna ɔde pictures ne ɛho nneɛma nso ɛbɛtoto Facebook. Na ɛno na Ghanafoɔ no bi ɛhuiɛ ɛna wɔn ɛdi akyi kɔkyɛ akora yi nneɛma ɛne nneɛma a ɔbɛhia ɔne ne maame bɛhia yɛ a wɔbɛtumi ɛde atena abrabɔ yi mu kakra. Na ɛno ɛna ɛyɛ Facebook ɛyɛ user bi nso a yɛfrɛ no Musa Ghana ɔno nso ɛde n'ano ɛbɛtum ɛka sɛ ɛyɛ ade a akora no ho yɛ no mmɔbɔ paa nti no wɔbɛtu anammɔn bi a ɔbɛyɛ sɛ ɔba abɛgye akora no through adoption ɛde no akɔtena Canada na wahwɛ ne kakra sɛ de bɛyɛ ne maame nso ɛbɛhenhan no na bibi ni a ɔno nso watumi ayɛ. Nti nsɛm a na amane a yɛteeɛ ɛde firi saa akuraase hɔnom bibi nti anaasɛ nkaebɔ yi yɛnya akora no edin ɛne akora no ankasa edin na mmom nkaebɔ no ɛyɛ de yie paa ne gye wom ɛsiane sɛ ɛnyɛ obi biara na bɛnya saa opportunity wei ɛde akɔ Canada. Nti na kyɛ sɛ anigyesɛm a ɛde efiri hɔ ɛde baeɛ no na kyɛ sɛ awade na akora no ɛde fufuo ɛkɔɔeɛ no Musa Ghana atu anammɔn bi a ɔsɛ ɔde akora no ɛbɛkɔ Canada na ɔno nso akɔtoa ne sukuu ɛso. Abusuafoɔ aha ɛna amanebɔ a menyaeɛ ɛde village bi aha ɛna mede ɛbɛsie. Meda mo ase ɛma mo mo ɛne hwɛ.